foforo yi mu adwempo biara awurade wɔ wɔn ho no ɛno na ɛmmerɛ mu ma wo adwempo biara a wahyehyɛ ama wo no ɛno na ɛmmerɛ mu ma wo ne w'abusuafoɔ bosomi wɔ se nsuro na me ne wɔ hɔ ɔse ama wakoma ntu na ɔno ne wo Nyankopɔn ɔde ne tirinwi nifa ɛbɛsɔ wo mu ɔno na ɔse ɔbɛboa wo enti nsuro amen. Esane sɛ watwerɛ sɛ wɔde Yesu Kristo ayɛ abusudeɛ ama yɛn ama watɔ yɛn afiri mmara nnome ase nti na ɛyɛ mmara nnome biara Yesu Kristo Nasaret ne de ne mo ne nyinaa ɛntwam afiri wo so yɛtwam afiri w'abrabɔ mu yɛtwam afiri wo fie yɛtwam afiri w'abusua mu yɛtwam wɔ Yesu de ne mo Awurade asomdwie ɛne n'adom ɛne ne nhyira ɛnyɛ wo den amen. Asɛmmɔne biara a ɛwɔ bosomi ntwom mu ayɛhummɔbɔ mu a yɛka fa emu asetena Jesus Christ din mu yi wo ti firi aseɛ deɛ ɛyɛ ahokyere a nipa esu na nipa last sika a wɔde asie ɔbɔ yi sɛ meka sɛ ebi nsi wakwa mu da wobɛkɔ so ɛwɔ nuonyam mu abra wobɔtɔ na ɔbɔsoɔ mu anwe da ɔno Awurade nti n'anim nkyerɛ wo deɛ wontimi nyɛ bi da no bosomi a yɛka sɛ mu ɔden no Awurade ma wontimi nhyɛ aseɛ nyɔ ɔno ɛma n'adom ne n'anuonyam ne ne tumi kɛseɛ no ɛnsɔ wo mu ɛwɔ Jesus din mu amen. Metiasi minya isa yoda se mehunu ne ekoso na matiase na menam ntiase so afa nipa nyina bosome ta musu boni bi ewom me ka hye Yesu asomra se papa bi ewom me fa de to aso Awurade e umoja nti won wa ehwehwe me won wa eta me won wa epa me seye no anopai me gidi asore se umoja nti won nyina beka gufam won nyina besei na me di nkonim ene fa ahodie afata musu mu akosi obosom yedi mu mo beda wase se wodina simi ye ne bedi mi ye nso adom nti amen. Wakwaba babusumo aye wo humumo wakwaba babusumo Awurade nhyira wo wakwaba babusumo wo friend June Awurade nhyira wo busuma Hebrew kasa wo friend Tammuz wo Bible no wo friend Tammuz na mom Tammuz no ene ubenantu Tammuz no so ubenantu Tammuz no so ubetiatia Tammuz no so Yesu Kristo dim Awurade ma wada nkunim Awurade ma wada nhyira so dem pa bo wura mu enye nhyira ma wai abusafo I welcome you to this month in the name of Jesus. In the name of Jesus. Bosuma emutra yedin. Bacteria bebre, fungusa bebre, virusa bebre, oyarea bebre. Bosuma mukom dɔɔso, emukom dɔɔso. Ubuya enyeyi. Otitiwa enyeyi. It is my prayer I will lead you into this month
with a divine protection in the name of Jesus. May you understand the times and the seasons in the name of Jesus. Catch your business, and know what is the time of divine visitation. And your bread, the Messanama, the same will say, your bread, the Messanama, the Sabrino, a dancer, a dangadum, a dankos, a dangayarasa, with Jesus Christo Demo, some malaria name Kumu, some fungus name Kumu, some virus name Kumu, a dancerama with Jesus Christo Demo, intendant Sama with Jesus Christo Demo, and then a doma with Jesus Christo Demo, and a great harvest for somebody in the name of Jesus. Nyata will be an Juni, a homo. Tamusi, Masay, Susun Besay, Ayaya, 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 Ayaya. May you receive that power, authority in the name of Jesus. In the name of Jesus. May you announce that every incantation and any projection against you, any evil prophecies against you, anything purpose against you, you throw it back to center in the name of Jesus. Any power that is issued against you, you abrogate in the name of Jesus. You plead the blood of Jesus to deal with the Tammuz in the name of Jesus. In the moment of Tammuz. Yes, Tammuz no hode. Aye humo no hode. The Mosabri nebra ututugu. Wuni Yesu Tammuz ni Tammuz. Aye humo maya humo. Ohaw ni ohaw. Na day as I'm the watcher of the times and the season, and we brought you the message of the times and the season. Say ufirum unawoma ebiru umuso. Obo beto oboso enida so beba nkoso beba adum beba nsepa beba nshira beba wo Yesu Kristo demo. Ento homa usa me mo afishapa Tammuz. Mema wakwaba babusumo aye wo humumo. Mema wakwaba babusumo radin shirawo. Mema wakwaba babusumo ofreni June radin shirawo. Bosoma Hebrew custom of the Tammuz, or Bible no more from the Tammuz. Nemom Tammuz no and Ubenantu Tammuz no so. Ubenantu Tammuz no so. Ubetitia Tammuz no so Yesu Christo Demo. Eradiama wadan kunim. Eradiama wadan shira. So dem pabo remoin. Enyen shira mawai. Ebusnafo. I welcome you to this month in the name of Jesus. In the name of Jesus. Bosuma emutra yedin. Bacteria bebre, fungusa bebre, virusa bebre, oyarea bebre. Bosuma mukom doson, emukom doson. Ubuya enyeyi. It is my prayer and will lead you into this man with a divine protection in the name of Jesus. May you understand the times and the seasons in the name of Jesus. Catch your business and know what is the time of divine visitation. And your bread, the Messanama, the same will say your bread, the Messanama, the Sabrino, a dancer, a dangadum, a dankos, a dangayarasa. With Jesus Christo Demo, some malaria name Kumu, some fungus name Kumu, some virus name Kumu, a dancerama with Jesus Christo Demo, intendant Sama with Jesus Christo Demo, and then a doma with Jesus Christo Demo, and a great harvest for somebody in the name of Jesus. Nyata will be an Juni, a homo Tamusi, Masay, Susun Besay, Ayaya, May you receive that power, authority in the name of Jesus. In the name of Jesus. May you announce that every incantation and any projection against you, any evil prophecies against you, anything purpose against you, you throw it back to center in the name of Jesus. Any power that is issued against you,
You abrogate in the name of Jesus. You plead the blood of Jesus to deal with the Tammuz in the name of Jesus. In the month of Tammuz. Yes. Tammuz no hode. Aye humo no hode. The Mosabri Lebra Ututugu. Wuni Yesua. Tammuz no ye Tammuz. Aye humo maya humo. Or how no how. Now day, as I'm the watcher of the times and the season, I will brought you the message of the times and the season. Say ufirim wona wo ma ebiru ngumoso. Obo beto oboso enida so beba nkoso beba adum beba nsepa beba nsira beba bo Yesu Kristo demo ento homa wo sa me mo afishapa Tammuz. You are having to try to manipulate you. Just open up your mouth. I want to hear a sound right here. I'm grateful, Lord, for bringing me and my family into the second month of 2023. Heavenly Father, I am grateful for the month of crowning unto fatness in prosperity, fatness in purity, fatness in peace, fatness in promises, fatness in praise. I decree I shall see the goodness of the Lord in the land in this month. I shall see, I shall enjoy, I shall experience the wonders of God in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I break free from all forms of slavery in the name of Jesus. In this month, I decree upon my life that failure and calamity will never be my portion in the name of Jesus Christ. I speak and prophesy by the power in the blood of Jesus that Ghana, my family, and everything around me will see the move of God and deliverance in the name of Jesus. Your grace is sufficient for me throughout this month. I thank you, Lord Jesus, for the strength to walk over the evil and the negatives of lives in the name of Jesus Christ. I stand by the strength and the covering of God to crush all poisonous attacks in all forms through the blood of Jesus Christ. I take cover in the blood of Jesus Christ. In this month, I receive understanding by the Holy Spirit in all things. In the name of Jesus, I receive grace to know and understand the times. I receive the blessings of my spiritual boundaries and dwellings. I receive the blessings of birthing out precious and wonderful things. I receive insight into turning anything negative to positive. I stand in the power of the Spirit to access higher spiritual strength. According to Luke 2:52, I receive the 4 basics of spiritual retreat in the name of Jesus. I receive in this month the grace to give thanks for what God is doing. I receive grace to review my spiritual life, to review my health situation, to review my relationships, to review my assignment and divine purpose, to review my finances and sacrificial offerings. I receive grace to destroy every Tammuz projected at me. I put on the armor of God and I appropriate spiritual authority over every situation in the name of Jesus Christ. By the power of the Holy Ghost, I decree and declare victory
ahead of this month. I decree and declare victory ahead of this month. I shall be victorious in the name of Jesus Christ. Till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. Inshra enkerade din na no pay so ordinary humobo ne ne sa ne basa ne na dom ato yen so ene yawda tumira odumfu mobro hunfo ede yen asan ewura ni nhyiremu na watwe to so bi ewo bosumi juni mu ye de Awurade ase yeguso akai wo se Awurade eye no kwafo enti kosofa ho to no so na hwehwe na tikwan na obeye wo dom obeboa wo obesiesie wo obema na dom ayekese wo so anopai eye 97.1 anokoman and that's a great morning devotion and pay anywhere shower hey Awurade nhyira bebre say wo de wa free atoha amen me wo Franklin amo unia Franklin amo ewa ha na anopai yebetua yen adesua so anopai yebehwe ne yetisi yehu fa ho kronkron ho yegusara rusua bebre eye a journey to learn, a journey to go through the school of the spirit. Yesua hun kronkron ho asem. Yesua hun kronkron ne hun sem bebre ye mo boss nwie. Ye hwehwe emblems bi ejina homa no ejina homa no. E kire se owo ho. And yesan hwe ni din ahoro a ewo chiro kronkron mu. A Bible abobo so. I said din ahoro ni nyina no. Oboso ana kire se kronkron ho asem na yereka. Ya abobo said din ne so a nia yedu so dunada no a enra ye de empaibo eye the ministry of the Holy Spirit, the ministry of the Holy Spirit and attributes. Yeah, anti yekese the ministry a ni nyuma ahorowa odi senia ye kan se hunkunkun ye nyankopon preko pe ene ye ka che o se Yesu Kristo ka se I will send you another advocate because he, Jesus Christ, is the first advocate. And then he being living the sin, he brings us another advocate so that we can relate. Yeah. So it is for relational benefit. The Holy Spirit is not for pocketing. We don't pocket him and we don't remote him. So we relate with him, we discuss, and then he gives us a good direction. And rather on well, now on count Honoma, I sit there. It to be the baby as I say, would do our use Christo. And you better as last time, no near about Hong Kong being the spirit of wisdom. The spirit of wisdom. So no na oye on my nyansa and nyansa far by. Et nidin aduma bako ye ni se odi nyansa edua yen na Bible mu a chere yen se impo odi for Isaiah e kan ne ho asem dada orida nia Awurade pese obeye afa Jesse na eso na otwen adwene ko so say the spirit of the Lord ABP was the shoot of Jesse no that shoot will have the spirit of the Lord and one of the key functions of that spirit of the Lord will be for manifestation of wisdom. Wisdom enti you say wisdom nyansa eka nyame hon kronkron ehihye ho uwo hon kronkron a na se nyansa de etumi eyewo de a utumi ditanamon wisdom and in stature. Jesus Christ grew in wisdom
and in stature. Yes, There's Lord. something unique about wisdom. In any episode, we want to talk more on wisdom. At the same time, we will add a little bit of knowledge because you are also to know the second ministry of the Holy Spirit. The first one we are talking about is that the Holy Spirit is also called the Spirit of Wisdom. The Spirit of Wisdom. The Spirit of Wisdom that we need for our daily and for everyday life. In the best Isaiah chapter 11. Isaiah chapter 11. Isaiah chapter 11. Na yebestan ahwe. Na yede yen addition ade no atua so. Isaiah chapter 11 of our Bible na yenko odi for Isaiah ti duba kon. The prophet Isaiah chapter 11. Answer na no siutiasi baby awu bia wo bompa se wo kronkron yegususu na ho ade onna ne ho adi na onka ho ombo awo osisi obada ho Kristo dine Papa Yesu ena no pe o ma yekoso abompa ena no pe wa Yesu Kristo dine aye o pe wa hoden utumi ne onyansa na o ma yeda so yeti ase ena no pe ni kanisa sedanka odimu aye ena no pe yeda wasu ade ni yeda wase wan shira Papa Yesu efiri wa hoden nyansa ne tumi na fi wa safarade una ode dom ye bra ye ntuaka ena no pe nso ma yeda wase Papa Yesu yada wase ora yada wase Yesu Kristo dine mo ekoso ade yemfom so nyina nso eba wani ampa yo no kwafo se Papa Yesu o de beche yen o si yen bisase epemu ni enu yen ho ne ye ka o yo no kwafo se o de beche yen ena no pen so fa manfom so fa che yen ewo Yesu Kristo dine mo ewo Yesu Kristo dine amen amen. Eti yetua so Isaiah chapter number 11 verse 2 and share the Holy Spirit ne Juma odi edi ho osi and the Spirit of the Lord and the Spirit of the Lord shall rest upon him. Obetume him no now do dia show and the Spirit of the Lord shall rest upon me. Franklin Not now they shall kwesi upon me ajwa upon me ama upon me akosua upon me Emmanuel. Amen. Yeah, so the Spirit of the Lord shall rest upon me. Franklin Amu. Then okay, we know see the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and the fear of the Lord. Amen. Amen. You are the light. We stand. Ye can be say krunkrum ba ugurawo o ma onyansa bi na last time near it say unya bra kan Acts chapter 7 Acts chapter 7 the account of Stephen. Now before I choose Stephen Nikano and then one I kick a home near the Jumasha one son. Apostles not small kind of say, Sir, confusion ya abba mere intermin yem pet merima what wouldn't dear and I wouldn't de. Ni yem one share in Yanene welfare issues so. Na yende yem to Yahunso Emma and Pibo and the Bible church. It was to what ye no what pay what pow nipa ahoro we sombia we did say erade honhom ye den e wo wonso na say nipa no nyansa de ade a we can boss say they are wise. Amen. There's something about wisdom. Yes. I friend discernment. In wisdom people obia oya wise bia no there's some aspect of discernment or no choices. Yeah. Discernment ni eye bibia ye friend no enhumu ana enhumu a ebru
enye ni so Yeah. na mum akum edu asukọ udu asukọ wa ase mu Yeah. eti obia ukura the spirit of wisdom bia no say odu asukọ ewo bibia reka che ni mu bibia reka che bia he think deep into it before he give response enunti na abesha the manifestation of the spirit of wisdom Emma Solomon ebo empire already say obema ni nyansa no de abunman the first test eba Solomon so say mia benu a ọbaako ada ne ba so na ne ba na wu na anadwo no ọbaako nso ada ẹni sẹ possibility ọno so the way a wada yetumi sesa ne ba no so akọ bi ọno so da chi ọnkọ nso betumi ada ne ba so obi nim na mum otumi da mo no so yesesa ne ba no itu osore no sẹ ọmụ wo nto so mu na ma ne ye baako eye den na wu na wokoda mpa baako so ye ni nyina e wo ho na ọbaako etieti mu sɛ oyi deɛ yɛ me ba ɔhu sɛ abɛn yɛ me ba wɔde kɔ ahemfi ɔhene how would you know oyi sɛ me ba oyi sɛ me ba oyi sɛ me ba nea wawu ne de obi ampɛ na emu nea ɔte ase no obi ɛsɛ ne ba how would you know it calls for deep wisdom eti nea ɔhene yɛ ne sɛ okay saa deɛ ɛnyɛ oyi ba deɛ ne ɛbɛkyi ne mu tu what in America na say you be cheni mutu yen cheni mu abien ti koka ne nan ase obi afa ne saba ko afa ne na ba ko afa ne half the tin na adwene mu atitu ni wenya na ni ba ko ne hwene half na no half sure na nia eye ne ba no ochim wo no o si debi ohine jai now the onimpa metumi craftsman that is it goes beyond physical that obi ehia na oribisa obribi the wisdom to know say ade oribisa ha na ediko ewo ho obi ma offer bi the wisdom to go deep news say offer you the mami or how be edi achini say no so ni ade ni so ni ade wo sa kwan so dia ene ya emra be so retia me me you say ade emra be so retia me debi ade ya fu say de ade we de ne boye den na kwai so ton ni say na no ho ya yo tutu nani no wisdom should tell me something and wisdom is holy bibia eye nyansa wo mu bia eye kronkron wisdom must profess holiness wisdom support honesty wisdom support what is true and real ye hu say Solomon nyansa ni mu no otumi hu how a yetumi diverse yetumi di kikansam yetumi di bobo ebusuafo obi hia hu kronkron enanopai yes lord oyiri bi hia hu kronkron anopai wa hu se ni obedandan ne kunu afa okunu bi hia hu kronkron anopai na wa manise nyanse no de bedandan ne yire na aware asomdua bam yes lord saa so na adwuma mu ho ankura ye wisdom ye hu se ye ne bosses ne ye ne subordinate ne ye ne watche ne wonfo hefo no ye do betumi no adele na awurade pe atumi aye ho it is ye can wisdom obi ahia na hon kronkron na oye the spirit of wisdom so hon kronkron go mu a o ma o say nyansa no mo ma ye ncheche mu ne ye ncheche ne ye enti no ye prepare ye hu bebre na mo ye ni say nipa bi wo wiase a wo ni hon kronkron na so wo nyansa yes lord ye hu say wiase nyansa wo ho na mo wiase nyansa ne ma wiase nyansa eto sing ne say ensure rade eti eni awurade mmara so na san say eni awurade mmara so ntini eto sin ebedu ba bi a ebepem pan ebedu ba bi ebesi san say bone doro ne ntini mmara betwe na san san say bone bata ho ntini esum beto so san say bone bata wiase nyansa ho nti entumi mfa onkodi ba bi ese wudu efiase na ebe ye to say ereboa wa ama wa yes smart na mum ebesi ebepem na mum ne efi soro nyansa efi soro ne de eni mfum biara yes lord etoten ekoyie ebusanfo enando pay onyame hon kronkron a oye the spirit of wisdom o mesha ma we yesu de hon kronkron a oye the spirit of wisdom no o ma wo adom o ma wo ahoden a ubetumi na odi anantew ebusanfo ye kan so sa ye san ritual adwan ko so say the Holy Spirit another title according to Isaiah chapter 11 verse 2
the spirit of knowledge. There's some basic line of familiarity with wisdom and knowledge. You can wisdom, you can knowledge. It seems say one say dinga huru ebienya na sa nyama ebien edin se e wo kwan bi so. Knowledge operates in wisdom, and then you need knowledge to apply wisdom. And then when you have knowledge, your knowledge also help you to operate somehow in wisely, which also refer to wisdom. So one is the father of the other, and they say wisdom is the application of knowledge. It's nyansa to a nimdia or and kwan of us within nimdia no edini adwuma yo na Bible tells us your friend the spirit of knowledge nimdia honhom nimdia honhom okay Hosea tia 90 temasia o se na nimdia memanninti for lack of knowledge my people perish. Nimdia memanni eti se honhom eba once I want to say when people lack knowledge they perish, and the Holy Spirit has come as the spirit of knowledge, you will never perish. You need the Holy Spirit so that at any point in time you are abreast with facts and truth. Oma unimdie no kware turo do obema wa hunimdie na wo mu no. Oma unimdie oma hunu kware wo mu. Look at Acts chapter 5. Acts chapter 5 na konkron any suafo no efi asore nase na Ananias ne Sapphira. Then nimdia erade de ma Peter. No be say why have you agreed to lie? Why have you agreed to tell lies? Then tina Ananias ono yire message and I said muba be diatoro atre. Question is, how did Peter know? The Holy Spirit is the giver of knowledge. So unkunku tiwuma obia minya berma obia na redada obi say nada and nada unsan kosi famuma disappointment ma so how many pa now sre unkunku so omo relationship a mi wom ya obe me ya sim say obe ware me 1 year ni 2 year ni o so minti abotar unkunku be ma wonimde hu say twen na tu hufo unkunku be ma onimde ama wakwankyere ehu say no aha na eda nimde unkunku obe ma onimde obe ma wo information bi okwan bi ara so obe hu say adide aha na ereko unkunku emehye wo ma anope eti yegusu ritua ne ho ade. This God, the Holy Spirit, the advocate, the person of God, the triune, the one that was with God. You catch you say, "Unkuku na bossy if you are body fiase, a body fiase." As God continue to reveal His dimension of who He is, as He's not only just a God, but He's a God in 3 persons. Yes, Lord. Me papa, Mr. Alexander Atadako. Na minchira bebre baby I will be adachi eradi nchira na onye okese. Yeah. You go sorry kan honkonko ho ase baby I will be oriti bia yesre eradi say omma ni suahui enye o chefa ewo Yesu dim. Na eradi ama nimdie kokan. We hear nimdie ebusanfu nimdie. The Holy Spirit is the spirit of knowledge. The spirit of knowledge. Nimdia yedi to anamon, nimdia yedi yade onkonko buao. So at any point in time you need to fall, go back to Him, acknowledge Him that Lord, fill me with knowledge. Fill me with knowledge so that I will be knowledgeable. Be anywhere onkonko nim ewasasi so. On chiro. And na Yesu Christo kesi ye won sendi wo ha knowledge is about information and data. Yesu say in sendi wo ha mean to me catch him to say akwa
more nte ase na mum honhom no me honhom me ko na me suma hon konkon no yo tidnafo ne ba obeba be kam nsem a esese mote. Yes, Lord. So the message, the word, the function, one of the key things that the Holy Spirit would have to do in your life is that he will supply you, he will furnish you with knowledge. Or the nimdie bema o bema o nimdie e wo niam ahuru bebre ho. And that today be a special skill erade be nimdie e wo niam bia enye simple ho. Nimdie in dreams interpretation. Yes. Wo hwe Daniel o see, and God gave him that special knowledge in dream interpretation. Eye hon konkon no dema. Yes. Eye hon konkon no dema. And na no pe would say ya on konkon o mehye wo ma. Amen. Na o ma onimdie e wo huhum nsem ho, o ma onimdie e wo adaiso ho, o ma onimdie e wo hunyama bia nipa entumi enhu entiase untumi fa wadwini entiase onkonkon ma hu nimdie e wo Yesu dem. Eti onkonkon nyum nienti awrade ne kese ogidi ni biara hia onkonkon no sa nyama because wiase ayewe asase ayewe ebedu ba bia hunam adwene no ebepem ebedu ba bi hunam adwene asi Bible ayekinkan se onkonko ama onimdie e wo Bible ho a obekan na obeto atene obekan orenti ase obekan obesai wadwum kesere ne obekan obesai ai wadwum mu bebre na fi wadwun no unhunya esisi eno na nipa bebre esisi bi afi bibi se common sense na what person yedi yan adwene interpret Bible. It is not like that. It is the Holy Spirit that gives you knowledge of the word of God, that gives you knowledge and interpretation of the word of God, so that you don't use your carnal mindset to interpret the word of God. And then may the Holy Spirit fill you with knowledge. May the Holy Spirit fill you with knowledge, so that when you are going to read the Bible, you request for his knowledge. That the word to me the Bible I say na yenja etinya yeje na Bible kra enye real and this it's all is because we don't have the Holy Spirit. We don't have the Holy Spirit. So we are trying on our own to demystify, to break down, to decode messages that are encoded by the Spirit. Until honhom no akansi ani ene yepese yedin adwene ebiebie so enyeye onyame honkokun aye friend the spirit of knowledge o mehye o ma ena no pay na o ma wo Bible munim de no ma wo te Bible na se no ma wo ti nyame abode ase o ma wo ti nyame na kwan ase na o mo yawo senior Moses Bible says and Moses knew the ways of God. The closer you are with God, the better you will know his ways, and you will know. The word is know. Knowledge. Episnosko. Knowledge. Okay. Ephesians 1:17. Last time near Kenya. Ne yere chere ase say you open your eyes, the eyes of your understanding. The eyes of your understanding. Order for no pay. Mr. Radiama say, Nyama will receive a radio honina. Yes, Lord. Catchings on mountain, dear. Amen. Unconcon, ya will save in hood now, so sense on money, nim dear, and me shall ma. Amen. I will yes, me pacho. Nim dear, enti mukakra. Yo, Papa. Anɔpɛn so yɛbɛda wotwa de ampɔn ase na yɛada yɛn atiefo nso ase ɛmi sɛ bebree ne nea waka afa nimdeɛ ho na Papa ɛberɛ a ɔrekasa no na asɛm a meredwendwen ho a na mepɛ sɛ mema atiefo ɛte ase ne sɛ nimdeɛ ɛyɛ ade a ɛho ɛhia paa ɛwɔ ogyidini anaa okristoni abrabom ade nti na merekasa even wo ba kra wo fie kra na wo expect abofra no to put on a certain behavior enya bad nemo eye kwampa so you expect your child to behave in a way you like, not a dislike way. Yenta make us say oben say abofra no re bibia beka say wo de we Jimmy papa. Some you even use certain words for obano. Now the nyansa kora abo
because wow to me indirectly say ni abofra ne ye ne sebe nyansa sen bia enye den enim ye wo wiase nyansa se de odi kankan no ene ye wo Kristo mu nyansa obi wo a owo wiase nyansa owo street knowledge in case of abia yenka yenhu sane ayebe rule bibia na yenfa yen scientists for yikra no omo esua de ehu edum pempen so be to the extent that omo nim sane awiase ne eden ekofa ene wo Kristo mu nyansa ya yeke nyansa ben nyansa ekasa efa o Kristo ni hu indirectly bisa hu say adentina we may need a position in church yebeka say asimesi ena yenfa sa position in imano because indirectly no yehu ena nkonkron so esi obi so ana achiro bi say asimesi can do the job nyansa ewo yen dada asetenemu oni adofo o si say kamumu bi nyansa on bisa nti yehu baby a we will get even that knowledge no nsa nyansa ni baby a yebenya kra yehu nti oni adofo a wotie me ena no pe me papa nyame kan se sere nyansa a edikan aware ne mu ohia nyansa esese nyame honhom inimu nyansa enka ho a se wansere ne amfa sa nyansa ne amfa ndom wa ubetumi atena aware ne mu be 5 years nso na wo expectation embe mu ye ebia na obeka se ukunu na endo ebia obeka se wo yere ne na endo na emomu refi say you are lacking knowledge in the marriage ejuma ni mu uhia nyansa uhia nyame nyansa uhia wonkonkron nyansa se ebe kasa afa ho e say obi yemani yeye woto obi den so dede yento it takes you time to sit na sere nyame se erade hia wonyansa o ejuma mi hia wonya ebia na wo nyansa na wo in that particular time emboa I was so seeking for better knowledge baby biara even ebusuem mu cry to make us say ye won krofo a they talk for the family and their decision is final na ba obey kra no yen ya azumi say asemese de oba be kanyansa sem oni adofo if say me no wo antina say ansere nyansa yimfi ore yi ho a ye beye ye de ahoden beye say dia papa di kankan no ye de nia ye nim no ye nim de wiase nim de ne beye nso ebepem amaye nti me mama sam enwa enano pe na America chiro say ena nyansa nso de ahobrase enenam brenhu ase ewo Yesu mu ka chiro ani say onma onyansa ohia ne nyansa if so say kaye mu bi nyansa yen bisa no no yo no kwafo nso say ode bedom ye ena ode dom edikanfo no ma wotumi ye ne awoye mpo boro so obetumi de adom me na wonso enano pe ma yen sere nyansa wa wotie me enano pe Brahima Presbytery erade nyansa inkomao me na bi enano pe erade nyansa inkomao oni adofo a wotie me bebi biara se onam wo ke mo rekọ se oti fie se oti wo mpaso mesre ore ye nyansa edemaw enano pe se nyansa yi be sesa niama ewo wa brabom nyansa yi impejaw infi bebi awo enko a higher level ni ananka bia woni ho adwen because etode bia you need to think smart senya papa di kankan no ebra na ohene ne ba bebu my way bien ya tan yi o se eni ye be che nia oti ase no ye be chemutu na nia wewu no so ya chemutu how can that be possible nia onia na ekum ni ba na de you could see ni o kan ye o peni so se won chemu ma wo but nia enyo no no kum ni ba na esa ni nyansa nyame honhom nyansa a ewo ne so to se dabi eni enka obetumi abesensu amame this knowledge we are talking about hwe na odena nkoye ni a wonchemu mfama wo nemum odena nkoye ni a obetenase na dama bia na daachi bi kra no wobetumi asoma no erade nka ho na onhye yenden
na ɔmfa saa nyansa yi bi ndom yɛn ɛnɛ ɛne da nyinaa. Amen. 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 Eradi nhyira bebree egusara ho kronkron ne nnwuma a ɔyɛ the Holy Spirit of God Holy Spirit nnwuma a ɔyɛ nhyehyɛeɛ a ɔde tototo kwa mu ɔbɛtena wo mu a sɛnea ɔbɛyɛ wafa sɛnea ɔbɛsiesie wafa sɛnea ɔbɛma wakɔkan afa sɛnea ɔbɛdom wafa ne ɛno ho asɛm na egu so hwɛ ɛnra ne yɛgi kɛse ɔbɛma wo nyansa ɛnna yɛ kɛse ɔbɛma wo nimdeɛ ne yɛre kyerɛw sɛ obi ahia nimdeɛ na nimdeɛ ɛma wo kɔkan nimdeɛ ma wo sombo nimdeɛ ma wo hu nyama ahoro bebree wohu obi wo nimdeɛ a yɛtaa to nsa frɛ no ma ɔbɛkyerɛkyerɛ nyama bi ase ɛna nimdeɛ ne yɛwɔ no tɔfa obi wɔ nimdeɛ wɔ biribi mu biribi ho ebia afiri ho abɛɛfo mfiri ho obi wɔ nimdeɛ fa nyarewa ahorow bi ho obi wɔ nimdeɛ saa nimdeɛ ne mu no ɛna ɛma wotumi find solution it is Awurade ma wo nimdeɛ a na kyerɛ sɛ Honhom Kronkron de akwanya ma sɛ fafa fenya solution bi ana ɔhaw bi ano aduru fabua eti Honhom Kronkron na ɔma yɛn aduru ahorow a yɛde si ɔhaw ahorow bi ano enti wote saa nimdeɛ no na wonya saa nimdeɛ na Awurade boa wo ma wotumi de yɛn a ɛboa nipa na nipa hu Nyankopɔn adom ɛbusuafo anɔpɛ yi Honhom Kronkron de woyɛ den a wontumi ntwe ho mfi no ho ɔyɛ honhom a ɛgya no de na ma agyidifo sɛ ɔnka agyidifo ho na ɔno a Honhom Kronkron no a ɔyɛ Onyankopɔn no ɔmo agyidifo na agyidifo ntumi ɛntena ase na wɔn so aba ɛma Kristo eti na anɔpɛ yi saa Honhom Kronkron na ɔnhyɛ wo ma wo na ɔma wo nimdeɛ ɔma wo nimdeɛ ɛwɔ nneɛma a wɔnte ase ho no ɔma wo nimdeɛ ɛno nti na ɛho hia sɛ abere biara wo ne ne bɛdi nsawɔ so abere biara wo ne ne bɛdi nkita ho abere biara wo ne ne bɛdi nkɔmmɔ na wakyerɛ ne ɛsɛ sɛ woyɛ Awurade nhyira wo na ɔnka ho no ɔnte n'anim kyerɛ wo ɛna anɔpɛ yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu na ɔma ne Honhom Kronkron no ɛyɛ dɛn ɛnhyɛ wo ma wɔ Yesu din mu na woanya nimdeɛ na wanya nyansa a wobɛkɔ so de atu anammɔn de asoaba ama Awurade aha yɛ 97.1 Ɔkɔman radio morning devotion a yɛfrɛ no ani da so mbere ɛna yɛne wo gu so ɛredi ho dwuma yi hotlines lines a wobɛtumi afrɛ yɛn anɔpɛ yi wowɔ adwenkyerɛ bi wopɛ sɛ yɛbɔ mpae wowɔ bisade bi wofrɛ 0551 667755 wofrɛ yɛn a wo nsa ɛbɛka yɛn sisi a ɛwɔ afiri so wobɛtumi nso afrɛ 0270 191971 wobɛtumi nso afrɛ 0205 818748 ɔfrɛfoɔ di kan ɛwɔ line no so patro yɛ mmakɔ ababa Ɔkɔman 97.1 ɛni da so wɔ Yesu Kristo mu Mama Julie Mama Julie Pamucho papa no Monkyerɛkyerɛ a mode ama yɛn afọ Nyame nkontom ahyɛ yɛn den ahyɛ yɛn ɛtɔ da bi a mpɛ sɛ mefra ɔnam mmerɛ no nti na mentumi mfrɛ ntɛm ɛnɔpɛ di mekyerɛ mpaebɔ da yi bi a maso ɛnyɛ ma me koraa nti mekyerɛ sɛ papa mmɔ mpae no ɛna m'abusua no okay yɛbɔ mpae tumi wura ne wɔ Awurade ahoɔden nyinaa fi wo Awurade wɔn nsa wo basa wɔ ahoɔden yɛ kɛse Awurade a wotumi osisa nea ɔbɔnefo no hyehyɛ tia yɛn Awurade wonam dae so ɛpa ho ntama da n'adi yɛbɔ mpae sɛ dae biara akɔ so wɔ afena setena mu sɛnea na no Awurade si Faro sɔre na ne ho yira no nso waso da bi na ɔnte ase na ne ho yira no yɛbɔ mpae sɛ yɛtwa saa ho yira ne mu afi w'afena so sɛ Kristo wode adom abrɛ yɛn a yɛbɔ mpae wɔ Yesu Kristo din mu sɛ dae biara ne sunsuanso yɛ basabasa ne sunsuanso yɛ ɛka ne sunsuanso yɛ yarewa ne sunsuanso yɛ owu ne sunsuanso yɛ animguase ne sunsuanso yɛ
Jojo ni atete yɛde Yesu mogya siwa no ɛwɔ Yesu dim yɛde mogya siwa no ɛwɔ Yesu dim sɛ Awurade saa dayi o Awurade bɔne bi bata ho yɛde Yesu mogya twɛmu yɛde Yesu mogya twɛmu yɛde Kristo mogya esiwa no ɔbɔnefo a wabɔ pɔw asɔre ɛwɔ kwan biara so ɛwɔ wafena so na Awurade ma wonni nkugu ma wasomdwe ahoɔden ɛmfa wafena ho si ɛntwa ne ho si wɔn nyam nyɛ kɛse wɔ no so ɛwɔ Yesu Kristo dim Awurade ɛbɔ mpae sɛ fa wɔn nsa to wafena so Awurade fa nsa to wafena so na ma na ahoɔden na dom no ɔne n'abusuafo nyinaa ɛsane biade yɛde Yesu mogya siwa no ɛnyɛ saa na no nyanse nyɛ wo Kristo nko ade a ɛwɔ Yesu Kristo dim amen asafo Awurade nka wo ho amen na ɔma ɛnsiw yiye nso amen asida yɛ Awurade de bye. 0551667755 0270191971 0205818748 Ibetumi akasa Ibetumi adi nkomo Yembre nche na aso Ba ibetumi akasa biom May the Holy Spirit, the Spirit of knowledge, saturate your life. Yes, Lord. Saturate your mind. Yes, Lord. With the thought of God, that may your life never be the same again. Oma unimdi ebroso ekokan. Yes, na wetumi di edi nkonim. Kwa yinemo. Awo Yesu Kristo. Ita do pay message say Bri aka we anim yemfa mompa nsre se omfa nimdie nansa ne nimdie omfa nwura ye open ra bompa yesre nkronkron Yesu Kristo Awurade emra meeting wasem na nta wo ye honhoma odi nimdie eni nyansa ema omai ado pay dumi nyansa ne nimdie nyansa ne nimdie entome suntome masuntome abutia so wo Yesu dim asafo asafo so ewo Yesu dim kron ameti yani ebusua nyansa ne nimdie yani asafo ebusua nyansa surukudu ntoyenso nyansa ne die bi nkonkron nyansa papa Yesu fadomien se among fadomien se jumayefo fadomien ankora biara ewo Yesu Kristo dinimu ewo Yesu Kristo dinimu Yesu Kristo dinimu ampa se kayemu binyansa papa Yesu yansra wo yembisa wo na no pe won se me ebetumi enya fadomien Yesu Kristo dinimu amen aha eye 97.1 na ne yekanina ni se Erade nkronkron odi nyansa ba. Yes, Lord. Erade nkronkron odi nimdie ba. Enti saa fanu nyina Erade fanchew. Amen. Fanchew. Amen. No mwa. No onna ne ho adi nchew. Yes, Lord. Ne ho hia yempa ne se woni nkronkron benantew. No obetrechew. Isan se senior your friend is he just say be the person of the Holy Spirit. Yeah. So to me initiate na one ne kasa o kasa guadwene so ubue kwan mana ona obekasa obeye ofoforo obema na dom adoso amawo na wasisi na hoden so ewo wo so nti na no pay onyame hirawo na onyame ka ho onyame ya okese omeni to me eniwachi amen yedu rifi ha edwa call better revival kwa wonum one Pastor Edwin Datson a boy eno ena ne yede be sign out na ya Sarah den kan hona unfortunate no me yes Lord na otina no etumi e de ahye erade anunyam enti ye be hia biom aha ye 97.1 okoma radio erade show no kan ho e be sia hia nia otintim afiri ma ye enya ye nu aberma Samuel Kwadwo Akwa
aka Ziggy B Nyamisha no pa nia oye executive producer Emma Jumedi yem papa Kofi Anson Bafo Erade Inshaw Erade Encounter home Erade Amwao Erade Inshaw say would we free to Okuma 97.1 Koswara na Erade new kind Noma Nishla Niwechi the best thing she bio and now no pay Franklin Amo and no Nishai and Minso Nathaniel Kingsley NT and na Yeshai yesterday Erade say on Kanye Nina ho near Neon and Nanto Nyansa and in Indiemu Yan Fan Swaba and Sheradi and Unyam. Bye bye.